Ebusiofo no nsia abo Sompa 93.1 FM Sompa 98.9. Kasa video so na ebusiama so go so amotie braso san meno nsia kasa ebo ya boabo no yade nyina daba so mo na nansa modro yade bane yade makote no bi enie kane mampanyi Yera John ajekum kofo wono so atwa rechechera sem ede akwakoma Britain na de hye busua no na nemu nsem ahodo yebebom ede ahwe mu China de she kronkron ya wa be ro my Ghana mu hasenum kwati kwan so ya ne ho nsem aye deja Aisha wa ne ho nsem bi wa ha ye beda na didi akere mu another day suicide prevention day nemu nsem do so mpanyifo bu akwanta bi a yade mu amanebo ebesomu kane asante mantem asenum audit service panyipa ya no edi wo mwanim enkra ya beto ye na so kire mu se jebi ahye no ya emu nsem e wa hasenum awode foto ma Ghana de hye no se yenkoso ane ne ehuni ye mpota mo ye fiafia hodo mo sane ba ya ahonedie mapa ebekoso sanso na odikro ya wono so ewo eye hwioso na nakwakwa wadi nsembi ye no ya de strensem e de ato abanyanim afofo bi ka wen mo ne deba so mo sane me no sia kase bo hye no so an sa yensemfo panyin ayowra asante ebo Benedict wajenkyere won susuye fafa Facebook Sompa 93.1 anasa YouTube Sompa TV abre pam ye nyadaje a ye bekenkan ne nyina da kamade mamo na asomfo mienu ya yatena se eyeme akosia ajewa kwade boaten menimnua ohene ire mame ekua yeboa esiama afei ensam no ne nchemu enie kane mampanyi Yera John ajekum kofo wode atudwa atran wo krata de akwakoma Britain na de hye busua efa Queen Elizabeth ya wotoso mienu ne wo ye ne wafre mu amachese ebusua nyina ne ade hye ya wo mo Britain wo nyina dabo nyenye ede wo mo nsa hye wo mo damre famu na eno na wo twere krata no wo kyere se nyame no kwasem ni maame ne wo na fum ne mu pa aya ne ya ewom se nipa wo bia bakwa wasase so anya de obi abakere bo na so kwan ya bafa so abakọ no ehwo ne yasem wase wo hwe Queen Elizabeth ya wotoso mienu ne bode bo na djuma na tunwa che ene kyese ne nneoma hodo bi ana wo je ede bo Britain na bi aso ma Ghana so no a na buradwene ti ase so wase adrumra bi kura afempem mienu ne nso 2007 ni mu no wayade a France State Banquet ya wono enam so tonsa ede frem panyimfo atitiru ene anintini a wono genoje kunkofo ne ho kani Theresa kofo wo mu nyina da ka ho bie ya wono ko Britain ya wo mu nyina da ko ye bede boaye wo sesa kwanya no a wo ko ye na wane Queen Elizabeth ko hia ye eto kese eya wo tu du odobo domu no nyame anim ni wo sua ne oma pii no ade firi no ho ya sa ne oma nyina no gya nkakaye dan de nyina wotena se no wakakai maame na ho brase emfa ho ni sikadwutwiri dia Britain won mo wo na wokoso abre ne ho ase ade man koda empanyimfo emmerewa ene nkokora no a na se bebre no ano aye wo se ye hwe na brabo so ne mfanye susudie na yakoso ankaka ye ho se ewiasem se ne wotie bia no dache wo so beko krachi ekwan ya bafa so abeko no hwehunu se nipa bia da twere ho asem o ebetwere asempa sare ba ya Queen Elizabeth ni wo ya wawei ene ya wo bia hyase a woka ho asempa no won so de wokọ a abusua anya ho adanse adibi Ebusiofo yemonwremo ewo Aisha wan China ni de she kronkron ya wo se ho enya ne denti wotisi wo my Ghana mu ase no kwati kwan so na breya ye kase ne nsem no na eho apaso ya etu ne sra ne abasa na ensem wo fa ne ho nyina so ye nsemone ya wode kwati kwan so eya wanfa emra kwan so pote ebewura wo my Ghana mu ase no fimpi mienu eni dunsumo wa brana na nado dankwa ekufo do Ghana man panyi awi abo nyinam so edinsie eka se emfa ho ne de besie bia no behwe se galamse ya yetu no kwabone so no wonum nyina da ebetimi agai wa bla yensa ase wonfuntum wonom afa yensu wansuwa ya ye no so ya nombremu afenso ofeni ade no ni nyina da wonum ahunu na ne ukwohwa ite secting pampa na afenso yenkwa ye brento ya obo ade dodom ye no ya amafo nso nam kwati kwan so galamse so ese no ni nyina da watimi
betimi asia no kwanchiri maba wonom so abehu de obo ade de che ye no so asua bibi de free mum na Aisha wan ba ye eyade a wo borura ye nkwa ye bretuo ya na ye no ye friend say forest reserve eno kra de odasani bia ne ho kwan se oboruam eno wo mo de to se be ya dachi bi no enchiri maba wonom abehu na wonom so atimi abo ho ban e de ache wo mo nchirima na Aisha wan be buru akwa ye bretuo mu ye galamsey na enu achi e na empanyimfo bi asote ye no wonom hu se de bi niam nkwa ye nti no wonom esa bo no e ma ne kwa ye na Ethiopia ya wonom so airlines ni bi e na wode ne tira mu ma ne kyerem wodi sababa woto na kwantuo so na se ya nkwati a ye se so kwaba ne mpatam ho ahojo e patam ho Aisha wan wasayi ni ti ya chese Ghana card kura ne dia ya wo chese okita no waye yansa na bia Ghana fo kura pankasa no yensa ebeka yende na wen e na empanyimfo se ye no ane sen e na aminti no sabe ya ye kasa die aprosifo ensa timi aka no ya woda aban kokomo remande ne nyina ne se auditor general ya wono ye Ra Godfred ye boadame wono so asese ne dwumadie ya oman ne bi ahye ne nsa no sabi won tena se ma eho entachment no emra kwan bi a wose wofa so na wotimi etwe Aisha wan ya so wa bra fimpi mienu ndi no edumotwemum so boa ya wode ball no ya wofa ne ho di ye no no so no watimi e de ho tansa ne bi atimi abono na ye hwe nanka yetimi ahwese bia panyi bi ebetimi akasa wo ho ana breya yakasa de yenyanya wo bia wo ahoma no so efise ahoma no ntimi entoato ama yen na so de akosie nyina no eni se wonom se Aisha wan ye binom se yen deport na mom no wo my Ghana mu ase no ma wode na ho tete ye no ye rokuja to abra kwa north tom na hyebedwani kura ka bi na so empanyimfo kira wo bo no ma ne kwaye waba eniama wo ye ni nyina ho asotwen no wo behwe se wo betimi e de abono wabara se wabetumi dia bono na ye kwa oma no so na ye ne suicide prevention day empanyefo kwa kodi nkomodi afon sansa na dadua yi ena babada dwa se wiase amansa nyina yesi wonom suicide prevention day one mo hwe no apa wontoma de di ho dwuma sane ye beye na bakaka de hye no fa akonfo hye se wobi ye kuni ho wa hye no ho akonfo wa bɔ ho tuo wa no maduro awu afrachasefo asase suo no ye betumi ato ase de afiri ewiase amansa nyina mu na asɛminti ye kwa maso na ne ahafo mental health coordinator ye Ro Joseph kwa kodi nkomodi afa ho oro Joseph ye moadwo ye na wapom ye de nyame ado me ho ye pa ye de nyame ase suicide prevention day say ye boso ade na wo se ekaka Ghanafo asembe na wo se ka kire ye ba chose afedi ye wotime nkan yi yeah my after network maba mo me trust suicide prevention day yeah na wiase amansa nyina ye die yi ade asem na wo se ka kire Ghana kaka ye yeah well suicide prevention day ne dia da ya na ye de kai ye de tunko for say akomhye o so ho akomfo a enya asempa asembia ho no ma se oni ebusua timika oni asori timika oni wadwuma efo timika ama ye adwuma na bibia da ne kwem so oni wo yire krampo wa asem a se oni ne timinya ntiase ema nsem no mo siesie nsem no ama obi anya no ntiase no na ye bo hu dawro World Suicide Day obebia World Suicide Prevention Day obebia na adie na ka wo bi hye wo bi se metiwe ya me didie me nom na me koba no me hye me ho akonfo yo me da se ya nyama the break me mo bi hye no ho akonfo sesi ya ka sei dodo na omo hye omo ho akonfo wo bono ahafo region hanom no eye kuafo se obi akoji loan se odi kodo onya ne de odi adona na odi waton na odi bank phone sika momo nimfaso abasoro na nso de ahwe ne ho ba dodo na omo koji loan no eye sa ejuma ne wie na se omo nye sika na se nsu na nto yie na se omo nye sika omo ton omo nyamara nye sika na bank phone danda omo ka oil kwan bonus so basa na ama adwendwen me basabasa aba omumu
na ma ebinom asate hye omo ho akonfo eno na ha adwen power ha ba se ene banks for na akasa nti se nipa no obeji loan omo ho e de kodo a eya moso montimi nko na efu enko he se de niema no ekoso nti se mo dan ne ka na mahu se niema no ebaaye ena nipa no pese owetia na mo dan ne ka yie se niema no anchima mba na se nipa so still e so otia mo kana na mo so mo afa kwampa bi so na mo tima dan ne ka eno na ye ne banks for na akasa nti ate ye ejuma sesia de ekoso enye sa de a awarjaye ne nisa niema na nkofo hye omo ho akonfo no de and they are no ablase but loan na ekuafo age edukodo anyama na mana omu shop ho akonfo no and na ekoso power as see a radio yesi afimu no abosomi e wo mu ye bosome nkono na ese yegusoa ya kaka kobro nya bosomi nipa dodo a won ma hye wo mu akonfo e wo hafomantamu no wo betumi abu akontare de akere ye ne ya hwa afie atwa mu so de sene enioma sibi kro yo Joseph Otimeka pacho kasa no ye o kan na we chikakra afede ye yeah afede ye mo ayemu akonta no ne yenhwe nipa dodo a yesi afie mu won ma hye mu akonfo anyambi agina ma agina mema enkwada wo mododo no yesei na afie atwa mu so de na tesei okay sesi aye kasa idie yeah se omo ahye omo akonfo ewo from January up to June every January up to June omo nipa baako 7 oche omo mienu so a ma no 4 ena mema no so 3 sana yenya no ye data no so weno ye afibia de yakosa ma no won mo so mo akonfo dodo sene mema na yeah ma no sha mo akonfo che mema no na ade na ma ne ba ne sa se ma no de ye ma no ba sa no ne se ma no omo dodo na eja nsema eya ware mu nsem so ombe catch obi na obi omatu omofo no ena ha obi but be man de ano onya na asema on kan chiro obi anti o hye no o fa na adwen na o hye no ha pon no waku no but man de omusu so omatem chire omo ebusiafo no omo etu omofo but ye nim ade anti a this year no ankasa no January to mana na edoso but the one I don't care mema na say mo doso but this time round man na am doso che mema no ayo Joseph yado wasene akonta waboa ma ye fa won si ha wa ye brepam ye basa afro biu abusior ye ne di nkomo yi aye for mental health coordinator Oro Joseph na church ye nsem no World Suicide Prevention Day ekwan a yemfa so eni mu na motu a empanyifo tu Yemfri bro ene afomantem nem na yemfri ani enchiremo e wasante mantem asenum kro ya ye frɛ no abura so arahosem ye fri ho abeka so mpaka se epono so ene anwumre no e kyerese kane adwumako ya wonum ya sika mu hwehwemu me kyerɛ odi service no asante mantem asenum panyipa ya na wotua no sabre ya ye kase no wato na nanom e wonse do na enchiremu e ba ye no e kyerese eja e na eto adankranum bi a wasimu a enam so nte no wone ne ma ene ne nananum bi eja no etimi efa wonom na sabe ka said the papa no ya wono ye frɛ no Orua Steven Dapa wati nananum ensie do ne nananum mienu a ye kasa so me prepare mu oden ama ba ko no so kra ye na ase kra de oto ba ha ya a doctor fo gina ne so ntenten epre agene nkwa ede amanom na ye boy ye homoden se ye nsabe ka won monyafo Emmanuel Nyanten Emmanuel Nyanten wono eye assembly member ewo ebura so na ya kire ni mo se aso sen na eja na si ba ye na sen na AC kwaso abusuafo momomoden enko Facebook Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM papa no said ye wasi ahye ya na mu no eda ho no eye arehosem papa sanso na Sompa TV eno so eye YouTube ewie de wa kwa attend de wa ba attend de ogina wa attend ni attend tro don't no
Yenkwa homa no so no nyamfo Emmanuel Nyanten why assembly member edema adehya ya omo potem ho. Yera wadaro ma wote yanka ye mo adwo eba Sompa kase so na anwumre. Yo mini aba me jo so pa. Ye ma ye nyina so ho ya akọ. No kwasam ye ma ya ye hu nyina ya akọ so de wa kan ya. Roma ya no apagya wo ne ama menim sa areho abanso ada Roma ya abomoden ma yen boye nkyeremu areho sɛben ekwan ben so ɛna ɛnam so ma ne siiye pote Mini a se makoya bluma ina ye adwuma ye cheka na da bia wo be se amanfo nsɛm na ye ya na humachi me da ho be anadwo mfaza humachi 1:30 ɛna me nya akọ sɛ Ija atofie bim ewo mempesua so nokwasam ema menso me ebo modern fire service for nti me di omanima goshia wo di omanima akọ ba bia na eja na ehhehye no yetru wona nokwasam na eja nso eja edem a efie na ehyi buruburu ko ye na nyankopon adom eye nipa omo fie honom enum atimi apie a miensa edo mu ko eye Kofano Chayal Sabia. Nabako a ono no eye fieru aye Mr. Steven Dapa oye former director audit service ono ne de no ono ko Nyankopon edia. Siminia ba ubisaya na yese ayo ne semni atoran chama ato ye ebrasoman ni mantamo for enso enyina no. Yo, wadaro ma se wo kọ Sompa Facebook wana Sompa 93.1 any YouTube Sompa TV na ye hu enfoni bi se asa obi da ho a wahye bi sa ye papa no na wahye sa na se eno ade bi na da ho sa minia ba so de okay se bi stafa se bi kontomle no kwasem minia ye papa ya ye ken na ahye aye se bidie obeze manu sisi na so wahye jerebe sa ese de abo bi aya totono no awe ho pai nyaba wo koduru ho no megidi ye se wunya wonom omwo efie ni bi ene omo kasa de wo kye se wonom omunye omutidi ma omo epi abonten no sei na wo mu sidi nkyeremu no ma wo se eja no ehya ase sen wo mu ho na eja ne to te se ma na beto ofie nim ana sesen na esibaye no kwasam ye no mu nyina edi nkomo no mo ma ya so te so omu kra no ma hu ba bia eja no esibaye na se sa be 1:00 AM no mu nyina adeda de mo te ya ne se emusie ni ehye ewo papa ne dem na eba sa no na se abranch America so free UK aba papa na aba onenem ne yere ne ne ma nyina mo bedi holidays ewo papa no honom na obo modern ayi enkra mienu efiri honom efiri ba bia eja no enso ehhehye no na se papa no enkoa na ehintiment bia o hye Nyankopon de na ni fie ne ya nya ne nte se wanya mfinhia no aduoson 974 aso na yade kakra bi ewo nimpom ana se de benti na kwaba ya wugidi ye se wantimi ankeka ne ho ampienti a eja na timi ahye no amanato ana nanom se ya mi ni aba se no kwasam na ya kasa papa na yare a na so papa no ho den enyumre no onama onim ranche kwa eji omani bebebe yedi nkomo papa no nyu obi a nka se bia ne mpom kwa emre even though ni nsie kɔ nanim enso na ne ho den ono a ne twinika ono a ne ni bibia ye di we say ja kwan wadaro ma fire service for dub jadwumako no panyufo ba ye no ma be ye bia dumja no de na wonom ya prosifo nso abem de ben na na sesen na asi akosie mini aba no kwasam police force so abem a mo so guso ye nhwehwemu na ye district national coordinator ono so eba honom omani environmental officer omo so eba be pie honom so mo nyina mo ba honom a eguso a nhwehwemu so koso a ye hwese saa noma bisa na isi de binsi bim na me safa akonya so abibia so de ato mpanyifo anim so mumra no mumma yemwa because honom na sa particular area no within a 3 years space of time if you ben so na eja atom ewo honom a ejen ho ayenti ase nti ye hesere mpanyifo so mumra no mo so mra me hwehwemu
no mu de e saa eja hihye ne atorenchem e pasa amantam wofo Yɛwura nyantem yɛ na ase na anwumre sɛ wode enkyeremu abɔ yɛ ne yɛtiefo. yo me nua ba me so da ase Onimonyamfo Emmanuel Nyanten assembly member ya wono ewo ebura so empotem ho na rehosem ye beto dwa se owura bia wonya mfinhia na duoso nan ye frɛ no owura Steven Dapa kane audit service boss anu owa asante mantam asenum ne fie eja atomo enam so nti no wati na nanom ense de ma abusua nyina ya akɔ omunue na yenso ye nue bi aye konsem foforo na madam akosiati wa wano bane mpɔtamu dwumadie no mu asia ahosiesie a wɔbɔmɔden yie papaapa ɛna ɔde ato nsɛmtwerɛfoɔ wɔmanfoɔ no ɔma Ghana nyinaa nim sɛ ewiase mu nyamso mpafiri hɔ no ma ahonidie ne wɔ hɔ sane atwerɛ konkron no kora ka no na yɛ sa ahonidie hɔ yi ɛho hia wɔ soro ahemam yɛ ho hia ɛwɔ asase nso so nam so nti no wɔkɔtɔ srɛ ɔmanfoɔ sɛ yɛma ahonidie ho hia yɛ mpɔtam yɛ fiefie mu gatas ahodoɔ yɛ fiado kromuo ama ntontom agye baabi afa no yɛwɔ sɛ bra no yɛbɛtumi asiesie mu na aboa yɛ ma kurom so atumi ata hwan wɔresan sɛ wɔ nyina to dwa wabra wɔne ma binom hyia yɛ wɔ Kumase ɛfa no ahonidie ho nsɛnsɛm soɔ kwan yɛbɛfa so a yɛbɛdi yɛ mpɔtam ni ɛna nsɛmtwerɛfoɔ kɔ wɔn mu a madam akosiati wa what in some say atuja I said ye hu ni say wo mo ti obi man so na ehɔ no ye neat na ye de ye no nsu a na ye gya ato fam bottle mu nsu kra na ye gya ato gatas mu nyina yetimi kohwehwe bɔɔla nyina na ye de agu gatam anadwo ti wo saa de no mo ahwɛ hu say first ne ye kuro ne ye frɛ ne city enne saa de ne nyina afiri mu kemefo ye bibia na ye de ye ni ato aban so kemefo nye ne nyina na omutimi ye de eye enti ye tu ye ho asi wo se ye be ye ni sei no sabio mpanyfo bu baby say o bodama ye start free enti se sei ni ye di kan awura ye otumfo fie abesiesie ansa na ye de ye akwa abontene akoye se ni afoforo so behwe aye sa adwumadie na ye de aboa asante memu enti ye kase ye de ni to aban so ye de ni to kemefo so ye sei ya efi no ano e ma ye nkoye nim enti se ye sua sa de ne ye enu ntina ma ye di se no o mu hwe na o mu nso aye na ye memu so nyefe ukọ obi man so abibini aye obroni otwa ayi utwa niema na wo hwe a asemate utwa material ye force for ye twa ye timi hunu se ye nya sika enso ye beto botonim no na ye rubber ebo so na ye tea robi na hyem o mu hwe se o mu mfasa niema ni nyina anye dai ento ye botom enti nka ye besere se ye mpanyimfo o mu nhye o mu toni nsuo no nsuofo no titiw o mu pe rubber enkuta polythene bag enti se bia obi to nsuo no onom no ohia wa esese wo ye de wokuta woje a no wo de ayede ato saa de ni abusia weye madam akosiati wa bane mpotamo mu ahusisi a wabere mu na wode afutuo amagana mai afe ya mo ya tabemu enfa ye ni entremo ewo eye yoso na dikro ya wono so won potem wo eye na na kwakwa bene ya wono etoso mienu wode adesrade ato empanyimfo ya wono eye MCE won monyamfo ewuku amoa na afen so no eye mrahye badwane ya wono so wo empotem wo yewura Emmanuel ejey anhwere wo munyina ewo atwemanwa biaja south abato mpetua so se wo madaro ma wo nam so na ento aban se wo ba ye no bes afinie wo betena konwa no so no nanso wo bodo homode amasuku adankra bes nan watimi asi aka nkonwa ye nkwadan betena tena so no magye adesua ho ensem na eno nti aban no emra won sra ban mu na ensem no sede wo si ade to dwa efa ye no nana kwakwa bene ensem ne bidie o na mo mo table senche e bia schools si a my arrange e bia bia school e bia 20 computer e bia school e bia donate amatu ye nkwa ye timi nye ni nyina timi dia ade pa da makoma so because sabi tetena na ye say ahemfo ye kokon ye di tuo ne nsikan ne ye jan na and the development na kokon e ohine na me say me kokon a development for my people enye bia na say afi na me be chetikam me kokon a me kokon say MP e won say MP enye kwan say MP enye we but MP lobby you also prioritize that your major skills so timi wa lobby a emma enti wo ye den ya MP ne mpanyfo ne be so mu ene obi a be so ne mu because ba bia wo no me ma obi ma belo
Nana kwa bene ya wano eto so mienu odi kro ya wano ewo wi so brekro na wotumfo ananta hene chiame ya wano so ewo atweman wa bia gya kropon ni mo no no yeti na no disam no na ensem wanyina wode tudwa wa bra woni monyamfo anhwere ma hyebadwane ya no wampotam wo wode ento abohyehe so nam so nti no okodru nana ahemfia wode ensem wese nyina eto nanim nana anu disam na chi no yewura eje anhwere enso ese kakra kire nana ye bi pa because me am go me constituency bet me can say ukọ krobia so ne ade obehu his excellence na dan kwaku fado obehu I mean evidence of a project e wo ho a chese be by within this short time why e do to NDC ho a o de NDC for be 8 years yenko fa kroba ko na hwe de NDC for ba mo ye within 8 years na so hwe ye ba ye nya 8 years ye bia ye 6 years ni na hwe de ye bet me ka so kokrobia so obehu dwuma obehu bebi esu a edi adanse se ye ba 2017 be today sa dwuma je we na ya and I said na ya kan even dey say ya bebre ya bebre aha santi nya emu na e wo say ade bi hia ya kwan hia pa no correct nso na ade no esa undimi fada ko pe enye ni yi ya hwe akwan asema ya ken last year the budget okay ben kan say tama o man pay essence na dan kwaku for the year 2020 Oba Parliament, Obama, or the State of the Nation, or say this year, kind in answer and COVID unity. That before then, now I heard a quite fast trauma in terms of a projects and economic GDP county idea, near Queen, by so COVID by an eco fast and by COVID by and say yet that you can't go them 2 weeks. Now, to feel no, you know, much if I won't call one day cry. How do you feel? That's a whole my can go at them 2 weeks. That don't stand on crown on yes out. Ning national, I bet you. I'm a forecast. Obianua or Cassa Busmasu in Jamaica. You can't go. We anu disemia efron monya for Emmanuel eje anhwere masha badwane de ma de hya one more atweman wa bia just out abato mpesua so asante mantema senom ena na wo bom ampanyin abaso ne mo wo bo abaso a na asem wo de kan konwa ne mom ena hia wo monte no ya de ama wo no ye gina we sunere nsem ne nyina asi kuku Veronica Janto akosua somoa wa hinini ama crunches of mama premier ni kwabana kase na ya obo amale bia boga Erica sorry Murphy one mun nyina ka ho bi na eso wo ko MC a hon so I was school fees PK Ima Godfred Nana Yao David enen kai ne nyina so ka ho bi ena won mo dom boa ye yensam for your Rosante boa Benedict yenso ebetena se kenkan ye akosua agi wakode boaten menimenia ohene ire mame akua yaboa esiama na mom so mpa 98.9 eno so ewo sunwane akua nya akwa bro no ma rex wachia minimo ene wonom edom ne nyina so no mo ebo yenchi dom akase boy etimi ebedan mo yadam wase ma monitor yeso de na me mighty se aja yan sori ye kura no wo tuya yi wachina ne birthday ochina wachina Easter boy ma aponchen kwan me birthday no me di aponchen kwan bebenti wa bedi wo dia office bia enche de anim akabo so what's enche de anim so so de na meet and greet meet and greet me mighty na edro ya boama me mighty say your mighty na china so your birthday dia mani so enye birthday ye bia sa yeti ade ya nyankwada sa na wa fa me bra so sa edira na nyame mawa enkwatenti ahoden wom woma wonyini che wonko so anom wonim die ni nyansa bebre ya wo kasa edom betie edise bere ye sori so akọ bi sika so mra oh yes kwasua na wuni sika na nuoma munya den wuni sika sabi ewiase nya wo de enti na ya abo amanyankopon ma ne botom nya du na wo yi bi ma sister Boahema ne ho kani no na ne nua ma no so no me ka ho bi na e bia so kuku ate ase no anya nyankopon so ma ne ma be free mu aba no so mu emunya den yes na wontimi mu adwuma yie edise bere ya sori so birthday man abusua otwa yeso. This is Sompa 93.1 FM.